Mensi Krache ya wono ewo Kwawu East Mensi mo Samuel Asamoah na nei wahye bono ode nsamansamanfo no eba sebe ya huni die ebekoso. Abankrachi Penny wo Kwawu East Mensi no mo Samuel Asamoah eni ahyebose town council ado na friend se tankas obesan ede aba wono mo Mensi no mo se ne be ya ahonde ho nsem betumi agina bra ne pan titiru ene se ne omanfo edi won fie eni. Sabe obi se siesie ukrom siesie wa fichira aya de papa oze ene yare ene di akon ewo man mu ni nyina ye efi akodore enti sa adwuma ye adwuma ebeboa ma ye man mu ye kure mu ate but aban se de ye de sa de no hye ye yansa aban trafoto bi kura to ho assembly no ode bua yen ama de ahwesa de we edis ye sa adwuma wa wan hwe ho so yie ni wa fichire ufie ye bebra ufie kura be hwe ne enkoso ho because when you feel near utisi abonte de be west ehona mpanyimfo bi a wono mbeka ho ema ni wono mo edi won potemu ho eni so ne adom kase ama ne boni twetwe nkomo no nsem sei ena wono mo de tudwa na dwumadie na ekoso no amansem bebre apiepie mu na menim se abitifi ya to safremu a wo betimi agibum agitrada abebo asa ebi kasi ya kokodem ebi si ya komom enade e National Sanitation Day mo bro no so de no eno ya de communal labor na beye eti bro no bia bibito si wo ho no o ma ye mpanye ti wa hemfia na ye de aye dawubo na ye nyina abeta akire because see ya kasi evura ntokromu a bola ya twe wo isa ye benya bebre eti bo ma ye emfa fini hye tokrom e be siesie kwan ho